Adeshimamba mamunyina. Aha. Emma Akwaaba de Ahenkan 93.3 FM so braso so memu nsemo. Yensa ke na wie yesini se koso de beso mu akase boyi. Ni nada free eboya mantamu achem aboabo ba bia yetie yakua Akwaaba Studios. Akwaaba Akwaaba batampani studio na yetia. Ye ba betwe de srani abasa ede ama wo abusua. Ensam no de wo betie bi ene se. Ensa wamadu adwiri mra shebe dwani se mahama onto na dwim tumi pa de twa fecho emba na kwamuda. Na wo ensam fufro enso emu no opanyina wotu Franka Diama National Democratic Congress andi samanye ko no ade atudwa kiremu se wono won peshe boshe bebre dabi bosha wontumi eni so eyina chiwade Kani Chief Justice Wanonso dia futuo akodi amaben ya watiswe se nkwofo bo bo adwuma panso emi se yenhu wo mo titem timpanifo mie wo mani hu wo mo sansu na waso kokrokwa manyoko no akache na shebe gani de ma de hia wonum ewo oboase west abato mpesua so aja wotremu se wo pa manyokuo pa waye crowd so de Ghana ye mpuntuo be kwana nimu pa de a eyo sono na Ebusiane ewie mayamfa seda Emma Marshall Beauty and Training Center. Wonom ena ebwa so ya sidwumakuo bi nso epe aye asase ntibia sefatamu ono. Eye de enfranku tabudie ni na betudwa na wo so wafre wo mu abusua kire wadwen 0533898915 0533898915 na also for adwen chebra Facebook ne YouTube yedem search Ahenkan 93.3 FM obehu si Google mu white angels na chese uhwiegum Ahenkan for awie yeme afia ampofowa mene original adwen pa hene Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanmukan afi Ghana Adeshimamba Jebele ne petakra fayi wasum ensem no ne nkyeremu ni ne fitiasie yedi gwawram ede amaw ye ensem na se ede amawana Adeshimamba eye amanwesem emu ene yedewo enso egbawura sedie eye wanimsem ene wasumsem ese afia ye womu a eye afipinu ne aduonu enan yi eye abatoɔ enso afe ne sayo so ntino amanwesam de enua ne bedi akotene saa ene anopa awia anwumre ahomache befa ne sade yefa mogyaduro no na ubawuramu ewa amanyokuo baako a edi akotene wo yamanwesam mu na wonom so aba na mamuo mu a mudi akotene pa empempen wonom te opposition eno mo hwa nneoma no mawu sada bi abani yadu amani shane nsan sebe mpraduasa ade asi wo hunu nneoma ni so wo hunu boto na no kura no de kura na hye enu nti omugidi esa ewasa Ghana fo ti omusufre na omudi oman no ema wonemo eno eye National Democratic Congress NDC na omu Franka tuni oyobi a Ghana kunya yetabri di ahye ne nsa pen eno eye owura John Dramani Mahama bari bambo ade shekonkono akra ede aja aprobo bia hye so my konko Ghana mu ya oguso Kana ni so ade hunu ene ennioma ogide so betimi ayede aboa ma Ghana fa ne toma pa afra so sanso enya akwanya ni mprenu asubiem ebesom o my konko Ghana sama mpanyini a nano anaja wodi akwakopie mu ewo eye ativido mantamu atamale eho no akwakopie na eye ne nto agba no de ahye so no eja edi odi atoso ene se potokasa mu building the Ghana we want together na chese yenyina yakre wabom ni ahye oman na yepe no ama nneoma akonkan eno ene asem tipa wode ato eye etoaba oguso a wobo no eso na ja woni eye adehia no ma wonom aginim die ewo suapon awuduo mu no mabeya akyerkyerefo ekodi ahyiamu ewo eye dwumadia wato di setan wo meeting ase na ahyiamdia wonom kodi ye no aja omudi okasamu no ede ema owura John Dramani Mahama no pro ne minim kakra aniane mu ho ena omogye so ena omomrane no de wuo mu eyezu na omogye so wase ho eyeza na soro nso agye so eyemeza na ba konso aka eyemisuza
ene ya kyerɛ nya asɛm ketewa mrane na gusu ekoso saa ene o se yo montie mian de tie ne se me ye me wo se me ye kronkron me ye soro abofo da bi esense yesi agya bonsam sesere kupa wunim no woye chan sebi mpɛdia so soro abofo nhia ne da ai ade ne de se de no ma se bi ekeka kono enkrofo bi ede agya atrote chama be da Ghana fo agitumi oh ye betimi aye momfa mayen bosumi nsia bepepe ye be dani Ghana ni oh ye bepe from taxation to production oh one district one factory oh one constituency per $1 any chesensem de wo mokika bebre ana to Ghana fo akoma so say fam eno mo de tumi no de ma agwane mo na obisa sisi ase na akwakosie sa bohye mbehye ni nyina no factory no sisi ano same no kasei odafo ye we de ana wo wagye so ofie fa asanefo factory no omu obi ana ofo asia irebi factory no mu obi ana suadro mososo ha fa na eti baby wonu ma bo pebo se watadin baby won so am se aye obi afi na egusu ayeye ebi wo so am se o ye wie akakakra saa fe no to nchen afi eye saa $1 million no per constituency no odafo mo saka mo dia na samusaka mo de ye dan eno so bo se wiema tadin asebe nie afi kurampo no yesi one village one dam eno de atifi wofo de pa na yesi yakoye de ama wo mo wose eno so unya pipe obi anye so eno so na sura tadin enti abawe bosha aboda wo yesi ye ni nyina no wantimi enni so na na adwen sese bi wakafa ne wadi eni se na Ghana fo busabusa ne ho sankaya wo pe ba bi di tiri akwakọ wura no owura John Dramani Mahama ekyere se wono waye sebi mpredua samampagiri pen etu onim atran ho se de ho se betie Ghana sika onim kwen fa so yen saka ene ekwen ba fa so betimi atoto nyoma etimpempe yi se wo hwe ohaw pa abawe ede abana so wakaso wo hye bohye akasi bia ne saka tumi na wanhwa ne wantumi anye na Ghana fo enso na behuru apaso etwere chimpre eno de won peso be ya bibiem da biara da wona brabom entu ono de bose no sisi a wo hye ne ho aserewa no anye ni buo se de se na efata da timi aboa manom akonkan na no na waka kire ye nuanom de suafo no se wo monyini wo mo no munsua de na enwoma nkonkan fama wo mo afenso so won manya akwanya mo kira de osuapan wudu mu asoso no wasra wo mo musu anya ma fam de adwuma ne de de pa na so be ne de aketua ne nesa na wono de wo ba agya kakra obetumi ayede aboa wonom ne se wo be hwe no agya o masetena mu atimi aye mre de ama wo mo titiri se agya o makosuapan wudu mu amkwakwa kira de yi buwa no mo kire no ni ba bi odiri tiri beto eno na akwakwa ye bibi ohwo ne mo etu obe hwe se akosiblo ni kasa mo accommodation no wo be ye bi ade ama wo mo ne onya ba bi odiri tiri beto a wo sori a untua eye asentuade bi ansa no wakwa adwuma mu wase no beboa ama masetena mu so aye mre ede ama wo eno ne bohye a wo so ndo betimi de ahye wo mo na se bohye akasie bi se me beto ka de ama o kire ni bia wase da bi sa bohye de otumi opo ma chewa enu ye bohye esosene no. Tertiary teachers, she talked about conditions of service. I've said it, that the economy is in a big mess, and so I cannot promise everybody that we're going to increase your salaries and all that. I don't want to be like those dishonest people who came and promised you heaven and said they will build factories in every district, they will build dams in every village, they will give every constituency $1 million a year. I'm not that kind of person, and so I cannot promise you that I'm coming to increase your salaries, but we've taken note of the difficulties that pre-tertiary teachers are going through, and I've suggested some of the solutions, and one is that we will help you with accommodation in the school so that more teachers can stay in school. One of the reasons a lot of teachers do not want to go on posting to certain areas is because they cannot find accommodation. Ahenkan FM. Adishimama eni a wuti yei aya opanyini a ankane na oye mampanyini ewo mayi mu sisi a wotu franka de ama National Democratic Congress Opposition Party Orua John Dramani Mahama ana ja oso de onhyebo sanse twene se ochiringwa siafo bohye ndio de onhyebo bi aso chen no afiase sa na twene kan ye aname anameka ewo twene nim eni me husun eni man ka me hwe na mpepa firi won sansi ama
me fam hu di ye ya me pa ma bo ewom amen me si close no ha awurade de wase twɛn de kan yam na me kan ye nti wa hyɛ bɔ hyɛ wanti mi andi so no wo ye dai sabi Bible crampo de anto sabi zetina wo tu sabi ai me wanwa yi wa ba ni ya pana chewo afia yekɔ ahwa ba ni kani pie ni yanko ai ye sra wa yanko tutu bi am fam am pass mama ye yesra wo pass information yesra wo no free ba ya dai am pass mama yesisi ai afia yanko kasra ye dai awusia so tutu ada de afa 0533 sadia tutu abo de abata 0533898915 what the buy back in kind a day amount na mrashe bedwani a wagira mde madehia wonu mu ansa wo madu agiri abato mpeso so onu kro ya majority chief whip Odimanyafo Frank anodompre ono nso ade afutuo akwa ade ama John Dramani Mahama se wosre no a mo nkwa bio saa ne to bi no ane na ne nantanta no aya wo keka kansam adwepa ka bi wie sesie ya tutu obi ono so aba hai mo wonya nkotena fie nkotena fie na asensam no wo keka ka ne nyina da no hyeda fa kwa mu Odimanyafo Frank anodompre echeche ni nsem no se Ghana hanum se pa ya wo mo baby omu bua mo se tetene atete na hwan na anya bia pempamo said ye benti nipa oya asem ni manpen unit committee member brakum posi wadi bi pen chese kran to kran post we ko atwi ko bata ko brema ko hehe ko achem dan ba ye nyina da wadi bi pen enti sese kurade be na John Dramani Mahama wo hwehwe e Ghana kunya kase so mampani wa ye biba wa ye kan se vice president soda enti dia pa no wahunu e Frampan house ho ya waso wo kwa je so msisese e di Jubilee enti Jubilee house wa dia be no hya no mo anti wo kwa akwafa ya nu nti no Ghana fo enya asundue e wo krom ha Any anodom pressa ni japa papa odiagu John Dramani Mahama ni chem na sem nada ne se afie we pa ni kwankura sanko o study bie na nya abura enka John Dramani Mahama poso ko otwi wadi bia wie akwa tena fie nko o sa bepe mampani adi se de benti ene anodom pressa chechire mu bio ya no wo kase e wo so wonum yo mafamu die nyina da abatro die wonum behwe no mama papa ya kwa akotwere baabi a wotwere wa se poma so wa yese woma nso woma fu ye de na twere baabi a wotwere din watena ho na se din ni babam na kom ya babam anu an se MPP fo be break 8 no enti wan behwe se wo mu be break 8 no papa na timi aboa emanioma akoyie wase afie we se ne papa ne etututuja etotototo ayampia eke kansam wonu he wonto na dwimu o na afie we pa bato no nyade ase bekode ama no ankwamfa ma ono John Dramani Mahama any this amanuko no enti waka ni play akira no sa ye Ghana hanum se kasantwie ne eye ayampia tro no ye kekansam kampe kakra ya kwabna ne beye bebo akutia mu jak Toronto ni ade keka ho aden ade ba ade etu wase wasra ne papa pompe ne baabi ntwere na se wase wompe baabi ntwere so de ne Ghana fo bekasa Ghana fo kasa so de na ya bato no wombetu ni se tam ade ama NPP amadwokuo no ema breaking the 8 no abamu o awie mu de ne kura mu de tudwa no wochem se Dr. Alhaji Mahamudu Bamia wono na Ghana fo epe no tiemu kai ya peba omio it is possible ne hwehwe no eno nti no John Dramani Mahama ne dom omumpe baabi emfa na baomia ontwem yembu yewra Mahama nimtia yebeya ne se wa ebia eye pempen was the pain wa baba yebi na yenyine hu vice president wadi bi president wadi bi hu bobre na mampani akunwa ne die mu a mani ntra no
enye wasi na obedi na wakọ ukọchro na wafeli na wasi abada bi waye bi kope be bi tina na be obi fufo so me de beto aso tie ye mbule ntia ye pe obi obepeja oman yi atra baby e papa Kufuadu kudu ye no na onye suehunu afidie e papa Kufuadu be ye no mo man ni kone nim nya dachi papa e wura Dr. Baumia ene free benkun konifa atoye kosi etfoye finfi mante baby a ye papa Baumia obi be se ni sent no agi baby a enti e wura mama di onti ase se afiwe di enye yi Ahenkan FM fiwe di enye ye kra enye ye Senepa enyeye nipa wuti ni nkan wose afie we dia Frampa house wo wonko hobi bawomia na betna ho bawomia wo betna ho no mo anti no mahani wonpa soro wonko pes asase bie wonfa ndua emeo semu no obedua wonfa nnua mrahye bedwani a wogiram de madehya wonom ewo ensawa madu agiri abato wonpeso aso kopie mo mrahye bedwam so a oya majority chief whip Onimonyan for Frank ano dompre. AKA Mr. Agenda Man. Agenda pao Akwaaba papa yi. Kaso ya agenda. So wa here say ba ko e de ma Pentecost ye former chairman. Okay. Erikopoku nyina. O lobby man. For running no. Kan be papa me wan. Okay. Be papa na kasa jituma ke be me wan. Ada na be yonganwa say. Sisi awawie ni nyamesum na yi no. Nyamesum ya sum wi. Enya no nyamesum ni de onwie ye. But that title na ojeto no so no wawie. Is a former chairman. Aso no konisia on sheda enya yi sa. Ke be me hu. Be hu say dia say na. Mo so. Sisen. Ompa ne ba bi ntina. Ghana ne chechiram ga say mo nkwa ne be jama mo. Enya politics asema me ye nyina chechir Ghana. Yo. Omo de ba je. Yo. Oji wie ne ye hu fia. Say me go fi me kan hu bi ha. Ya cathedral ni so obekọ so Kasi cathedral ya hu fia wie dada. Omo ni magu ase. To omo nto aso nyenko. Da ya na yo no. Abusiafo eye awia pam tubre akan kasebo. Na yeguso pim so ko yanim amanyosem wa na yeguso ebutuo se me ka kira wo sa afu wedi amanyosem ne bebu aso upeu ne bre na aso bibi aso wo ne bre na oso kokroko amanyoko na ka chini yeda so ginan yede wo kwa asante mantem oboase west abato empesua eso na wanu momra sebedwani ayonimonyamfo kwaku agyeman kwaten eja so beka ya MPP amanyoko no ekwa abato so adwom kwato abadi yi wonu mo beprem na hyebedwafie kunya no mpesu ahodo so no oboase west etikam sanse won na mentem wase ama ne honme so wonu ma na nya asam ketwa etimpanfo ye se ewose wonu mo hwe na asumdwe bra fie ansana wamo etimi enso amadwumade ne akoso ampanka kanka kra ene ana no memenda na no eye February boso me ne de to so eye edu ene mpanfo kire mu se aja asumdwe aba enti atu ani asi ahina wonum ewo oboase west abato mpesua so nkoto santenai na wonum koto aba enyu obi obetimi agira mu aprem na sebedwafie akunya ne de ama nyokuo no omudi abato no kwahihye aso no na wonum nam nipa makoma miensa na orua eye kwaku agyeman kwaten yi wono na mpempe akunya ne kura no sedem di ka te ho kire wo no ni ogira mu bi ana afei ankane opanyina no yem na sebedwani adima de chomo oboase west orua Lawrence nana oben eye bonda no ono susu aginam na Faustina opon wono susu aginam bie ene anya asem ketom de agro ne hye so pepa tata ni atugum ya wie ya yekọ bia adaka no so no na orua eye kwaku agyeman kwaten incumbent MP no wanya mane mako eye ahanan ene aduanan 440 ene onya ye afe Lawrence nana oben wono odafom owo ne nan se ya former MP no wonya eye ahanu ene aduanan enum 245 ene onya ye ena afe eye maame Faustina opon oba ya asantoa wantimi ani nkunim wakunimu wonya mane nwotwepe omugu nanim ase femfram kasa anu ye eye anadwoso ana na obeka se made ye obwa wona da won nan no etu we kani nyina boma na chese orura kwaku agyeman kwaten sam no ekasei eye ade se etu ani esi anyi no omwo eye oboase west abato besua so kire se
won koso na onsan prem na hye bedwafie akunya no ebiem emfa ema MPP amanyoku no na eno ana agya opanyini yi yeto oba ne awie ye ana no memenda no na de chi ne kwasi ada so na dwua da so na ye no na woda kase na jesi we de nya asem ketwa enkunimdie mprenu so enigye ne de kamensi yo ojira ni bia na no na nsem tofo bo pri no nom ne opanyini kasa se obanyini wadi ji agie wa wi abetu ani so 2024 ye o ana se di asem na mokeka no ana se hwe Ghana fo adwa no wa mo se MPP aban wei enyenyenyenyenyenye mo di Ghana fo wi mo mama Ghana fo nsesi fom se twon no mo so be kire mo pa fipinu ne aduonu da mo ma say yes otodo na wo je hyeto ana ori akwaku kwa ati kire mu se hwede mpompo kire wa matua mu hwan mo de mo sem trafo no Ghana fo nkare hute Ghana fo wa rihemu wa pipi aban mu no hwe enya sem ketwa Ghana fo je pipi fo di o esa se ye osi ade yo ye kan bia ye yo ye ba ye unimo hawa na wo unim kan ye beto ye aye so yakutemu empo covid in Russia Ukraine na babu mu na so still abawe ne ho den papa adisa konkoma fo adan no jana na mo so ebu adwuma ahwa ni musa Ghana fo bibia bekotote MPP de wani so ade unu kasia pa se ye de Ghana bekobo sha asase ne so na no so ne egusu yi na se mba yi efiri won mo pe anya se ade go ya no fu tinko yi sisam de Ghana ko sha from se twon eti MPP amanyokuo no was a Ghana for a toa a year one so afimpino aduonu enan ebiem. Actually, we had our primaries for the parliamentary NPP contest here last Saturday, and so thanking the people of Obuase NPP for retaining me as their parliamentary candidate. So I really appreciate the fact that they have confidence in me. It tells me that the expectations are high and that we should give them the best representation ever. In terms of governance in this country, it's a general election. These are difficult times for Ghana, it is for the world, and so we're going to have to choose a leader that would deliver Ghana out of the difficulties we're having. NPP representing ourselves as a party that understands the problem and going forward will deliver improved remedies more than we have been able to do so far. We urge the people of Ghana to support us. Opanyina voting in kan Obuase West abato empesua so mnahye bedwani onukro ya no na ejafimpino ene aduonu enan mnahye bedwafie akunya no adehye omo abeto empesua su kire mu se wanhwe no mpre akunya no fam omo MPP amanyoku di mo uru akwaku ageman kwaten na chese osamrane no Abusuya mayenko yanim ewo premto brakan kase aboyimwe na kane no chief of staff ya na chese wo bo adwuma papa ewo Ghana hanum se kane chief justice and council of staff member sabre no na ba mi ene jai atentene ne honsam de aji abosu ko ba na woni munsenka ye kasa nyina ogusu anim law emra ene atentene ne nsem na sabra de na ne bra na woso ntino na maami no wodin ogusu awodin Mrs. Georgina Theodora Wood maami wanyi pa o na maami dia baba tu dwaya wo kire bu se emprepre ya wo hwe Ghana harobo sania yen mensina hudromu ho wonu mu dwumadie ekono a atape enkoyie kane Ghana ya na district assemblies ahudromu ho wo mu dwumadie ya fefefe akona se ufre di kura na hu se district fuoi wo mu dwumadie na aso ababo ho ya wo betibia die no nya ene na district ahudromu abatoa kekempo a yesi ya kwa akoto yi PM kura no hwe anu ya fa skate wo mu cha SS fo yesi abebo teacher bi wode abeto onye du guest d na se wo fo hye baabi no afa hye baabi ya ne wode abebo ya tiamu abebo na tese fo no fa to ye position yourself to be say skate yesi no we apafa we apafa de ne skirt pia bi ode baaye wo pe baabi de asie obi kura timi tam ne mobile phone hye shotom se tonron
ni nyina ya abebo enti PM kekaya pe na abebo abem ya nkwafo atimi atopia fe jandi nkruma form na ma trum kwadio ya hwe wede omo wahi o twa feche wo kofie enti ama district ahudro mu adwuma no krampo hyada enkonkan na yeka omusi ona assembly members ni yantua wo muka Mame Georgina Theodora Wood kira se e wo se ye hwe na assemblies ahudro mu sebi assembly members no so no anka bai pafutuo bi ma wo mu se ne be ya mudwuma bedanso na anka yesi ye kwafa PM yesi kwabnani bi se kire ena we bi a se ne ya tete kakra man kwafo bi nti no omabom to pampers brazia yesi o DCE MC ya pai ya kwa koyi wo mwedi anase bia DCE na nado dan kwaku fado de nabo enti ya approve keke na kwabrane se wa ma me 2000 Ghana me approve okobu sansa de osehwe na me asem ni man ne me asem nya me kokko bra na asoi nya me kokko tam anie ma me ntibi ni sesika ni ho abanu nhadam pa afutuo bi ama assembly members fo se ya munyi we mfanya we nti ma me Georgina Wood kira se e wo se Ghana ya dwuni bio na yesha assemblies ahodro wo mpuntu nsam ho wo munkan kwon ya nwene ho ankosi assembly members fo so na atimi aboa ama mpuntu a yehwehwe no ya kwani mu so obi wo sika na wose wo besha assembly members fuachi adidwuma wo bedi essence wono no pe kakra no kofio no atimi ada so nyoma bi so nyoma so odebe super glue no ya so nyoma bi so ama nyoma bi ayetenten ama no enti no sa abanu anhwe no wankeka nyoma nsia ni anhwe se wamunsunsu yedie bekonkan anase yede foto bi betoa ma assembly members na wamunso electoral areas ahodro how pinche wo no wo metimi asoso anu a he yete Ghana anum sei ya na adwuragu na empanifo ka assembly se usi dan na fapem no nya fapem papa unia edan se etwaso beye edukru atimi dwurigu enu nti na foundation no yede iron rods ya de cement papa ya de nyoma hodra sefata ne ya de ahyase ya le peme se de be ya wo pagya dan no a edan no betimi agina so kiko enu ntisi ya se ya pese oman no kwayi a e wo se ya hyase afiri efom ho district ahodro mu mpuntuo no e wo se ya hyase afiri ho na ya de sika wura mu enu betimi aboa ma afa ya hyiren kama ya fe Ghana ne ya hwehwe ne yensa atimi aka enu nti wo se wo kwa district ahodro mu a he emra bi wo no mo se ka district bi mu o mo hyehyehye samra no e de samra ne ya adwuma ene emra no kra ne ya atwode aba no se be ya adwuma no kra ne asem no se be ya adwuma no hwampo na ehwe se samra ne nyina ya de be ya adwuma ne nyina kwa na ba besisu chen assembly members for district adwumadi a wo mu die enu ti se sika animu a ya se dia wotwi makono wonchiri so wodi bebo mu ho enti se dipa ne twiwie na ya de sika ne kodru so na ka soro ho no mte se nkofo bi collection omodwo aso adem abo se ya ka no ya de kwa national da bi ya kwa national na asia hafo no nsunsu nya bi ntafra edi ani bre na eba enu nti wasra papa se empanifu agwa Ghana senti wo mani na district mumpuntro district ahodro mu nso enkan kono ehia wo mu pii. The leadership challenges at the district level are enormous and complex. Assembly members are unable to effectively deliver because of inadequate resources. Your predecessor's attention was drawn to a major challenge relating to unplanned and haphazard development within the jurisdiction of most district assemblies. This phenomenon has serious implications for national development and public safety. It is my ardent hope that you will help enforce planning standards and compliance of the land use, as well as other regulations governing human settlement and planning. Ahenkan FM. Any awutie kane na wono ene Chief Justice and Council of State member. Ewo Ghana hasia no hwe atentene nsenso mami we kura na de Ghana flag ahyenso de no kura ba ye mse ono ni tirimu po
eno no enti wachepa nti wakasem a onimnie woka Mrs. Georgina Theodora Wood ena atenenka no Adishimama yegusu asomwo na eye awiapem tubre akan kasebo yebeku yanim na yakobo aduramu ewo vinfini mantamu na wotrese diabo dimakum dima ya egusu akoso ewo honum anya asem ketwa na twaya ne wa bra yebege kanyo masi ani na yahwese de honsam kan yesi bi etie no me fast da maye na boafo ansa wadaruma company yi wo mu ye obi a eba ne se agya obi edine dwumadie no peso ombesiesie wode ma wo mu a decorations no won be hwa bebo ne kama ma won ma ye kama sanso ana ebia wo panuoma bi ahan which say canopy ne dia kai ka ho nioma ye de siesie biaya sabe ye de gi ahoho ne nyina no won mu obi ho eba ne nkunyasam ne dia kai ka ho a enti decorations and rental company bi kiremu se wo pa adwumayefo maako be se miensa na se adwumayefo miensa no se adwumayefo miensa no wo kire se wo se emu mienu eye mema na emu baako eye oba afi wo kire se mema no wo se emu baako wotimi ehunu se de atwika tinu wa hye no so de amamiti nipa miensa na wo pe wo mo miensa no ewo se mu mienu eye mema na emu baako eye oba mema ni mu no ewo se baako wo ye obi a otwihyen ana se onim etwen hyen ho etwe hu nim die abiawe wate kamekasem awusiafo jeremu se ya company iwono ya abuabo adetai abuabo adetai da company ni wona de obeye nie wodi afre 0244 982 616 0244 0244 982 616 and 0242 67 2677 0242 67 2677 na afi woni company no so mpanyufo atimi atwetwe enkomo na atimi aboa ye pa ka na cha nso se company no wo eye aboabo adotai company ni di ankasa de eni ha kanye cha kan bomma etu di abia so be frɛ ahoma no ofra na won ma je so we nya adwumaden din bia we decorations ne ye de nyoma mema han ne de obetima ne tekra na atimi aboa na adwuma ho ya di ontebi se top no so pɛ ntintwan ho na ase tempa so nuotu ho anamon na atimi so aboa enu achi company yi chemu se opa asase ahan wadaro ma asase na opa ahan no wo se eda ba bi ti se achem oda kwantempo no ho saa be fa aboabo ya saa kosi atuma sene ba bi biara wa asase da ye be se 2 plot na se de bro saa no eda kwantempo no ba bia no wadaro ma wodi an so be frɛ 0244 87 87 63 0244 878763 na afi oni company no enso abo enkomo na atimi enso aboa mas oh we shemani ade ma yade mama ndi medwa na wudwa ba ko ne dem kase me di bia edwa be no medi de edwa be nam di ye ayi ba ada no po kan sembo ayi tokura bojo se no one na de yakatokura bojo sa sem wa ha if you are dying in the said I know what okay. That's when they trim that. Trim Cabia. And I make a Janakasa. I dream pass off for back. Also for bad jumper. Or one as I saw for more. Yo, my milk, why? If you that. Marshall Beauty and Training Center so ebusuan ho ba fe to your bar ko na won siesie kama manicure ne pedicure betwu na mrom ene na ntiwa ma hwaye moto kama utiri hwi no so ba wani monyam wa ne utiri hwi enti kwano ye mo
na ya style no emfama na oba utiri ne ya sakate medofu bi base sakate dia no ya utiri sakate aye bunufu ebe ha adwene kasemu terms sakate tiri ho utiri ho ya sakate yakwa na wonya ne kama wash ma wie sammo emfama enu nti kwanro wabebo gel tying wabeye ye wo bibi a friend knotless ni nyina madam Asha ni muhunim dia wo be kwapa no wabo knotless akono ena afa da wig nso pese wo kan bia na uhiri wo wig na okwa madam Asha be ni nyina fine e dia want wedding bi na eba engagement bi na eba ko na yanya wig papa nchu makeup papa bi wo birthday photo shoot wa be April is coming. Afia going to going ya kwa Masha won watwi e makeup papa bi ne de akoye kre de ya post studio to akoma antino mesra wa wo ho no happy yourself no obi a happy ma ti kwode yenyu yentwetwu makeup bi ma ho nya fe na anam kroma obi aka se ba ye hu twa kama mesra enkwankoye wedding engagement kotu bedi na nya ho ayibia o mensa ma bunu fo temba akọ fom enkoye ho fom ni bia o koye ho fom ni wabra wa woye wedding na misi obi be she kente chenchirenchi aye makeup ya wigi bia ba beje fans kwa wa wedding asese life no obi ahubo enti misro nya kuntan madam Asha onim se ne obeya wo simple obeya simple open insurance obeya na tese aye fine to obi je shine crowd we be kasa wedding ye fe ne ho ye fu wo pese usua so akona onkyerɛ sese wo se wo kyerɛ ne free enu nti uni adwuma bi ye anase bia bibi nto abetena fie uni sanu dwuma mesrɛ kɔ ne kosua sanu dwuma na onsu nya bi ekura na timi abowa wo na kyerɛ kwan ɛwɔ Achemuda Community Nursing Training School kwan ne so na behu Masha Beauty and Training Center 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 0244 171 667 na ne no atwetwe enkomo nanimu so te se edenya me ase si wo chena so na ye omo yi adwin o chena Valentine's Day no okay ti no e wo sa wo timi commercial akwesiesie ho kama na de atoto so benya market se ne be doso hello Maria hello me papa Maria hello dear hello dear ni nyina ka ho ani sase na twabo sie ne dear enu for na you for the form na yes and I'm a form for no yes raba ne krache do hello dear enu bi na adwen pa ebobo no no na isi e waso okay yate ti watchna dear nya sam keto ma no commercial ho yo dodo na ne ebewie be chesi wo mo dear yakọ na abusiafo ya twa ni msia de mbekọ mfimfini mantam na wa amane ba be pie ni se wo be kaya aya busumi e wo mu ya February busumi ni de tosum yenu na ya dafiada eni awia gede ni ewu se nkrata bi di ahim nkrata de de wom ye kopa bi ni akenkan ya na jase aban krata ni aban awura no mako aduonu enan 24 ya pam won na no dan kwaku fado na na do so ntimi no manya adwuma bia mo adwom di brɛ from nsam na wo wie ya no amana so wa ana wono ase gari tumi so ahonhare mu wasan so bobɔ ni pafoforo no mu ensu din so mu nkosi wo ma ya pam wo no anan na wo mu nkɔhwa nkokoden kɔ ya adwumaden famoa na mensini ba ko a na ka ho eye twifo heman lower denkyra
na no ka ho eno wo fifini mantamu na nanado danko agufado bubodi no obo opanyin bia wa friend say nana kwaku aban wano ne yebodi din na kromo afanyin fofo ani adishimama no emuni ya omatiko kum moja na epram wa mu wa mu so mo ntiase yese nanado danko agufado akobo owura nana kwaku aban din se wonu momu na wo mehwe na eja wo meya aban krachi wo mu pesua ne so wo mu so mo ntiase na ntiase chena enti amane boy ensa ka ye kire mu se eye nana ne matre nkonya wonu mu wo kifu himan lower denchira wonu mu afa nkosua ade snap aka ho broni nsane bi ana aja wonu ma pekura ana wonu mu eyi apaye enyasam ketwa mo fra nana mabusu mu gina brunua na wane nua bru ya bru na wonu mu tem se Ghana man panyin na danko akufado ana mo bru ni nua ne nyo no kwa panyin no ma se boni di no wa mo dina ka ho no mo bru o mu nyina nua se na nanim na wonim no ma ne yafunu ya no na wa kosua ya tenchina atwan se na nakwaku aban ya na wono me ya aban krati wono mo dia eni omudin ba mana nanam abosomfo na ye kebab na abusuafo yebusa na nanam se ada na nakwaku aban yi bone ba pa na wode aya mo pa mo bru ni nua ya omo chese owura no adibuo pa de ebi ni mu omu ade baako ani ya chese unnim na akoka no ana akoka na asem se wo ye panyiro so ya akro wona ye hwan wode ba me mama master bia bi na wa hwa de wapini ho etomu ni se obi sei na ye bebo ne diama ne dibre oish enya asem keto emwa etomu so mo ntiase na ye toato ahoma na percent nsem ne gimu nkyeremu na yamani boni odi nsem ne besom ye no ya ne bon komo no no akasangasa kyerkyeremu se de be ya ye behunu afane nyina se de nsem ne sebetie na abusuafo aya ya kan say pete tuntum awo no de why na gese na ninsa de obesi ahoma no so ye pushi ba ahoma na mu abusuafo ntimi nko enti ya bekoso de ani ade akyesa nsem no emu orem se bebo obi di se amani dibre na ye be ya paye de agusu se ye ntiase de we kura anya sabi enka empepi no betie se epipi ko ni man so amonti ase kroma maburu ni so amonti ase we de nanana matire nkonya nkasa etutu nsa di gufam kanche ne de na chese ensam na mu emu odu enti ye behwa ne agusu apusu ahoma no na ye tie ensam na nkasa mu nkyeremu ni ye enti si ensa ka ya mane boni na ye beji mu nkyeremu na oma ye yi no fiafa ya kwai medemo kwa ha se Facebook ana medemo kwa Azeman so dia wodi free Azeman Ventures Chronum Opposite Market or say one day or China J kakra ni ye leaders ya omo krom ha say ya ahemfo so ka ho bi Christian Council for ka ho Muslim fo so ka bom ku ahodra okrom ha ka ho bi no amanyafo no omontrase no omonka nsem bi ngu omasum na Ghana ye hihya plan ye na plan B no am say mo ye enko plan C sound so na fantastic over for so edifree sehwe asanwe so de aba was Baumia should stop claiming say wono no as ato bi akoko akwaso wo Ghana say ato no onim ho hwe wonya say wo bubu nani sabe kinsu abaduaba metwa we alabam prepre wo bubu nani nyame na miko sahwi asanwe so na free aba me so mekan fantastic de no was ba umya agi nani ato nchen so onim taxa egu Ghana ha wo why die na be yi we from betwa we u betwa mo na wonka ho na mo de bai into ono ne de ko mensa pillar 2 say the real game changer digitization sa digitalization se hwan bi no wono na betimi aboa na nya
wo 24 hour economy no was say ba o me ade oh onwa na ye nipa nyame yi no so ondi Ghana fu anim kwabo sha asase no so Crespo fufuo nso ede ne dia bo so de fufuo na nim se kuro ni bi so de fufuo be fra santimantem pe adwen Kumasi fufuo bi wo ho aha sameka mu kuro mu de nkuro gu ho nya sem ketua sokote wo ho sokote dabi mente sokote de bi no me yanti sokote ba dan miti ai afrancho ya afrancho e wo me pesu asokora kode ya bo ho kode ye wo ho kokomi wa apem anim wo ho ya wada apem anim wei akuna apem anim enkro ni di ni doso kuma doso twenda so wateda adwe utade ba twenda so yarade gabe gugu ekrom dai gugu ekrom nugbe gugu ekrom wei edide he ka Okumasu fodo mu obro no o omunkro ne dos mozumu obi yaha ipacho yaha miense bi pela je na miense no obi antimi mo o ba na o yewachi mumu dia miensa no so bi dia mabo mu abo wo dia miensa wo betumi abo bi a mu mieru ba ko bi kura wo bo a eno gi se wo koto sre pa ho achew mo mofre nyina sisi wo maso azanu abo aza wetimi abo kro aga jam se mugure mdi wo Nasco fufuo adede se Nasco ni so fufuo ho ekuro ni fufuo yo na onu so dia ba se mahama second coming no ho e wo se ya reject kra emwa yen ene nkofo de messages teacher kwajo tepa nyina susu dia ba amisco spelelem so de ne dia ba mamenko eye SMS waso de mawuli odi free oda ose 2024 mahama na eba Jack Toronto ne ba omia ne de omonkonko da kra yempe ayi density mattress bi mom no na so omo de omni ma na